say ya dear into share baby be or so for obi that die obi dem pata dying na ntontomo hwe no aso onyare ni nyina na say the blood cells no the immune system nyame amamwa ye den enya say so for mo moti kro ketua mu no de nka ne ye fa na kura say ye ba ye nka ne sa ye nka ne kro ketua mu ka ne ko mu nyina ka ade ka ntontomo ka malaria kuma edan bebre o so for ye nsili pa o sha bebe bi da mu nsu mosquito spray so asofo asoso ni mi no nyame ena enti emna nipa mi no ebe sen ena ade bia ka nipadua na aka watofo enti me kai ahwefo ne atiefo se emna covid-19 ba ye no ye se de ono ni mi no eye de no covid-19 no esro no ntimi no covid-19 na ye no wafa yes enti ye chemra se wona wakọ wadu ompanyin fie so mpanyimfo na wo moja no aye mmere o immune system na aye mmere mo mpia bonten anya sa covid-19 no edene na ebeye den na taba na ye den be ko atofo enti ye hwe bible no enti mro na obechu so obeye bonen esi wan kasa kwan enti na ye tufo se twe ho firi nioma bi ho na wa na be boa enti ye ntie twere sem no hwe Erade nsanye tia enso oje na sumu enye dia entie asem na mmom mamumuyo ene de emamu ni munyankopon tam atete na mobone ena akata nani afiri mu ho a enti ontie na moja akeka mo nsem na amumuyo agu mo nsatia ho fin mano keka mpo amen Psalm verse 2 no nkwa na tie ho ye se na mmom mamumuyo ene de na mmom ana ama mo ne munyankopon ntam atete ana ama mo ne munyankopon ntam ayeden atete na mobone na akata nani afiri mo ho a enti ontie enti ene point amene obi bi o hweme a o kan wasem eye sin block blessings and break relationship. Sin it block their blessings and break relationships. Enti bone no ayeye no ebe ya afasuo edisi ye nhira ehon kwan na se tete ayonkofa ye ne onyankopon wono sa ayonkofa no eye den tete osofo so bo a ohun no ma onfa offer 100 times kwa onfa adenti na onfa o kristo ni o ti hoyi o konfo fra o befa osofo o kofra konfo se o befa so osofo preach se akom your friend say akom nye enti na ofafo na o fra na bo so so mi an kwasa sem o fra na o mfa ono hu ni de be ayonko yo ono ni twaka sure enti bonin esi kwan na yanhwe the quotation kan Jeremiah chapter 5 verse 25 and na ye kan we mienu nkwa Jeremiah chapter 5 verse 25 enti bonin ketenkete na wo ye na ye tufu na on pese ofiri ho no onye obibia o uye wan kasa wo ni pedua bonin 5 verse 25 enti bonin ketenkete mo adane kete na wo ye na ye tufu na on pese ofiri ho no onye obibia o uye wan kasa wo ni pedua bonin se momuyo ana ama yenum adane na mobone ana ama de pa abomu mobone na ama de papa abomu wa o fi niema bi a wo hia won san kan no ene oboni bi a wo ye no a wo ye no kokoam office obi ehu aso ye wonyame a ohun yaban ahitayese enti de na no onyankopon suma odinfo Nathan say ko ka kire David say ono de bone no oye no hefa ahintayem na me nyame a me ye ahuntahunu me nyame a me ye ahuntahunu me hu ahintayem nsem no me hu say wafa obire my God
enti bonen ketenkete no esi yen shida kwan na tete ayonko ya eda ye ni ye onyankopon tema eno adentina obe ko adentina nyame aye kom adentina me frɛ Awurade a nyame nyeme so etoda so a bisa ho check ho etesɛn enti ho ena ma Jeremiah enwoma no bem 17:11 no asofo ehu osi won na wapa wo hu anya no na onfa kwan papa so na anya wo ho no omote se akokohwedi a obutu kosua anya wo ankasa no to ye ho na osi ewiye no saafo no nyina bedane nkwasiafo ombeda ne kwasiafo enti enne omose wo mo na no mbebu ayedan mu fa afafa enti osofo enne nipa bi di sisie kwan nipa bi twantro emu adifo bi mu emu asofo bi mu emu ayo amayofo bi mu osofo emu aloyafo bi judges fo bi ni sofo kwan ya nipa no fa so no enye kwan papa ofa so na onya no enti ehwe na japade no ma woni mene ne da na wieye no se nipa no obeda no kwasea yademu no enche ne kwan so nyina ebe ne de ebe yesum ye wonu amasuye free samireko na kwan nyina be ye ne sumtom asofo hu na nim bi ente ne nipa bi apem ente na me ba sa me ba betu se bonen ketenketi a ye ne yentwe ye ho mfrim na onyankopon ode wo ba asase we so ma botae nyame de nnuama bi ahyehye won sa wa ma wa hofe wa ma onimde nnuama bi wa asofo nyame de ama no nyankopon emba meka ncho se menko no monsa nyame meka nkyerɛ da se enkobo akro no nyame nka nkyerɛ se wokɔ na okɔ akɔbɔ adwama na nyame aba na watwe se ojaibo dabi wo na wobehu se obos oyesa nnuam ohunim ati mu no ekasa kyerɛ eno na ye ka omo amoyisu fili a sensa osofo gate na ye sensa no wo ya ben no hunim kyerɛ ne se wo se nipa bi light ye sensa no ohun shadow a wo se wo so enti hunim na wo mu no bone na wo ye ne kasa kyerɛ se enye na nyankopon emefre soro mo soro eme power kyerɛ se jai mumuyo ne yeda nyame me power cho oni za time no Yes. if so waka to say oye papa obenya papa so aketua oye bone a obenya bone so aketua enti de nyame twen ne se o de gu aba no o se o de papa no bone e na ase wenim na ono hye se fa papa na obenya nkwa e de ama wo kra enne de me no ka the major super Jeremiah chapter 5 verse 25 one say the ye chance here Isaiah 49 verse 2 no o say kan nsa nyetia say enso ochie aso ye mumu yo e na ama ate ye ne Nyankopon tem enti mo na o chusu say obeye bone no say Nyankopon so de o kɔ obosha asase na so asofo bosha asase no so unkodu nyame so o ma wa pomode a onya bio o ma nshira onsanka bio nyame nshira na onye okese ene sida awai so efutu sema ye de brownie se fa na fanante na obenya home e de ama okra oba asase we so o de botae no bai na botae no Nyankopon na behwe se botae no ni nyina bebem na won so owo dwumadie se abrabɔ na obɛbɔ no eno na kyerɛ se botae no a o de bai o sika daima o koto Rolls Royce o koto private jet o koto aeroplane helicopter na o sika no na one service ni year fide na ba dan enya se be se keke ebekun ebeje okra efronsa nyame shira onye okese ewo enanwumere efutu semo shalom Peace. ye bompa ye de kan asra Awurade se bonen ketenkete bi a ye enti omo nim fom na omo nim nyame asem yie no osofo obo bode facha
Osrabo no facho on sremo no ko srema na busua srema ne fie. Ebe so obu obetima ye mumu yode we busua no ma ebedi abusua ni nyina anya e kan kwa na ye bone. Yes. Ena Israel fo nyina ye dan edi kasa Awurade Yesu ena nwumre yi wasam aba mesrese mafom medi wasamufo adwene mu eniyoyemu nipadua no ade bi amede aye enhye Awurade ni munya mene mabusua meja fie ene mena fie wasam se ye paim ka ye form so oye nokwafo ne tinini sa ode be cheyen sa ode be ye ho every nyoma entry nyina wo Yesu dema bie wa na paim fa oni pedua wo Jesus. Nyankopon shiraw pi se enwumre yi ena o follow cedar hour. Amen. Ye di kan chiraw se nuama esa si nipa kwan baako esoso eye da ye boni a ye soso. Eno soso ebre nipa se. Ena de toso mere eno akasa abusua boni a nipa ekofiri mu. Ye di kan bompaya afa abusua no abusua bu obenye sika aso yade ene awaresem ho den abusua bu ho adwuma sam ene sika sam ho den adwuma bu so abusua bu so owuo ne ekirsane ofiri mu asuku ko ne adwuma papa nya no eden kasa Awurade Yesu ade biara esi me kwan efre abusua me firi mo abusua kontontwi bia me gina Acts chapter 2 chapter 2 verse 40 so verse 40 Awurade
sɛ Awurade biara adeɛ biara edinya edinya ewa busua mo Awurade kasa umoja egu cover kasa mame eni mame ehie biara ede busua no mo edi minya mene mema wo Yesu dem ya pomoden ya wade ya Kristo som ye nyini che o wo Yesu dem according to Sam Awurade jeme ma every sabusia pam no mo abusia no me no mo wo Yesu dem fear one no bomb fear one no bomb Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. I'm on Facebook, YouTube, I'm break out. One type I break out. I break out. Prayer number 3. Ye bon pa kasa da ye boni bi amensoso da ye boni bi amensoso ye mekaya ne de menkai ye mekaya ne de menkai obi soso fa me ho de obi soso fa me ho majuma ho mawari me ministry mo majuma sika semo modemo akwentu semo wo Yesu demo we break it out say I don't break it out
Jesus Christ. Any evil dream, Jesus. we break out. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. That your body be a son. Yes. And then your bomb pie. Asra radi nyankopon so onim de hia wo nyina. Jesus o sa bisana. Et na no Bartimaeus Bartimaeus. Oye ni freni. Yes. Yesu twem no. Yesu hu so ye ni freni. My God. Anso Yesu amfi no. Ono no tie mu say David ba home mobo. David ba home mobo. Home ni freni mobo. Ena Yesu bisana say die no pese oye ma no. O se me pese me hu na die. O se Rabuni, or say Rabbi, me pese me hu ade, or chirechirefo, me pese me hu na de. Ka say Radi Yesu, and then you mre, Bosumi numi, Radi kaime, said no mobru huno, said no mobru one doye seti, and no how no. Ayaresa, Media Jumasem, Media Awaresem, Oboniye, Obi Manso, Obi Quentumo, Aquantum Kratasem, Awaresem, Jumasem, Jumascasem, Media Cotton Sem, Ahifiasem, Amane, Time, Chichajeme, Seya, Mami Adansie, Seya, Bobo, Jimmy Mano, Yesu demo, Fie wana fa wakoma so de fa Fie wana
Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Bosome. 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 Eya wone wo fo bosome. Bosome. Awurade kai me. Awurade kai. Sade omoburu hu no. Sade omoburu. Ne wa doye. Ene wa doye. Esite. Esite. Me frayarisa. Me frayarisa. Frayarisa. Me frayarisa. Fresika. Me fresika. Fra dance. Me fra dance. Me fra oje. Me fra oje. Me fra fahudie. Me fra fahudie. Emra. Emra. Emra me fie ho. Emra me fie ho. Jumemu. Jumemu. Yesu demo. Yesu demo. Yamadoye. Yamadoye. Me moboy. Yesu demo. Yesu demo. Me mano. Me man so ho. Akwentu mu ho. Akwentu mu. Juma sem ho. Juma sem ho. Aware sem. Aware sem. Rata sem. Rata sem. Awon sem. Awon sem. Awurade kai me. Awurade kai me. Abusua sem. Abusua sem. kai me. Awurade kai me. Awurade kai me. Europe ho. Asia ho. America ho. Australia ho. Oh, continent bia. Continent bia. What's war? Awurade kai me. Awurade kai me. My Ghana. Oh my Ghana. Ketua. Ketua. Kura kesi. Kura kesi. Awurade kai me. Awurade kai me. Awurade hu me mobo. Awurade hu me mobo. Oburu hu no. Oburu. Ene wa doye. Ene wa doye. Esitie. Esitie. Awurade kai me. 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 O Yesu demo. Yesu. Amen. Amen. Me gyina fidi kɛseɛ so ɛhyɛ nyame asɛm tumi ne nyame asɛm ahoɔden sɛ obi bi a wɔhwɛ yɛ a wotie yɛ wopɛ yɛfodeɛ a wopɛ ba wapɛ ba kyɛ Awurade mfa ba nto yɛ mu amen Awurade mmie wo yɛfunu na no amen Awurade nkyɛ wo bi amen ɔkyɛ Sarah sɛne ɔkyɛ Hannah sɛne ɔkyɛ Elizabeth deɛ mɛka bi a monka amen sɛne ɔkyɛ Sarah amen sɛne ɔkyɛ Elizabeth amen sɛne ɔkyɛ Hannah amen Awurade nkyɛ wo bibi ɔpɛ bi amen wo so gye wo ba ne amen wɔ Yesu demo amen nipa bi ɔyadeɛ amen ɔda yaresabea amen wo ba na yareɛ amen wo na yareɛ amen na yareɛ amen wo hyɛni bi na yareɛ amen wo afɔ bi na yareɛ amen wo da fie amen wo da wo dɛm hɔ amen wo yaresɛ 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 amen obi bi a wohwɛ ya wotie a wadwuma sɛm ɛsɛe waware sɛm ɛsɛe adwuma no egu aware no egu me bɔ mpa sɛ wadwuma no sɛm pagya biom amen adwuma no nyame mfa ne nsa nka wadwuma no amen nyame mfa ne nsa nka wawadeɛ no amen nyame mfa ne nsa nka wadwuma no amen nyame mfa ne nsa nka wawadeɛ no amen obi bi a wohwɛ ya wotie yɛn a oma ɛsɛe yɛ Awurade mfa ne nsa nka wo ma no amen obi a
wato boni mo onyame fa ne san kan amen no de ne san kan sword wo Damascus kwan so no amen honhom enkan amen obi a wo hwe ya wuti eni da so wasa na wo twe di obedie ni de obenom eka bi mene wo me bom pa se nyame kan wo na wo amen nyame kan wo na wo twe nyame nya wo mobru ho ade na wo twe nyame mobru ho no to wo so amen yesu demo o ministry no nyame kai o ministry no amen nyame kai ho amen yesu demo na ya bom paye kan amen kase pa amen wo Facebook ni YouTube no type amen kase pa ansa na mebo mpaye agu nsuo no documents so no ebia no pese wo mpaye bo bi o pese ye ne ye me ne meeting ye ne wo bo numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 and 0557 0557 30 30 90 90 80 80 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 yes sane outer numbers nyina ofra you know ebebo mpaye benim team sabre onsuo o documents bi page na me no mbo so mpaye awrade ni pe bi a wa page insuo ana wa page documents bi ana ne cell phone e mpaye say insuo na wa page no insuo no na ni Yesu moja amen insuo no na ni Yesu moja amen o amen no form insuo no na ni Yesu moja amen na ne ayade sensuo amen na ne nsankyere ne nsuo amen odi nsuo no beye biara nyame tumi nyame ahoɔden amen nyame nsankyere ne amen eni akire amen documents bi a wapeja amen me frɛ nyame adanse amen frɛ nyame tumi amen frɛ nyame nsankyere ne amen o documents ne so amen yesu demo na mabɔ mpae amen amen nyame nhyira wo pii sɛ nɛ so sɛ wo mmerɛ ne wadagyeɛ na ɔde follow ɛyɛ sida hour nyame yɛ adoma ɔkyerɛ same time 9 to 10 yesu amba yɛbɛsa ahyia ɛwɔ fidi kɛseɛ so obi nka kyerɛ obi na obi so nka kyerɛ obi sɛ sida hour no adanse ne nyame tumi ɛdi akyire saa bere ɛde wo fie hɔ wo dam hɔ ɛhyɛ awurade nsa mabusɛm ti mmiɛnsa yi mu ɛyɛ aduonu 9 sɛ wobɛda na onna ɛbɛyɛ wo dɛ ɛnɛ wobɛda na onna ɛbɛyɛ wo dɛ wɔ yesu dem ɛna mede wo fie hɔ na wo dam hɔ ɛhyɛ awurade nsa have a good night. Bye bye. bye